wo awie ya obebo ya bodi asem wadawroma mpanifo awie de me ba ha anya boni bi benfie be mienu ni na me yese me pefisase enti mi wo ba ba ma bi a me ne ya adamfo e wokofo odu a ho kira de e wa gwasu adu e na me betu na ni wo se ma kwaji bi wo se pase ejafo enti boy na okwaje ma me no ye fre na dance enti ma me mfre no ne se bi wo ho de a wajibi ama me enti no kwase manimu ana ofre boy no ofre na boy ne 5 eno wose me ma me bi se wo pasase na half yesterday no wose 5,000 eno wose ne da be na obenya ho no akwa akokire no nti ampa boy ne sheda eduru ye no misia no wo adwafo junction ho e wose paase nti me ko me fa me sister bi di machi na me baba ya enti eduru honom no na se paase adwafo hema ne nua be ma won na eton asase na oka ho ne ye no omko kire ye ne mani je ho enti me se omo na awotwe enti du ye na ma omo 3,000 na me se omo 2 weeks enti erade adum 2 weeks na anu na me nya 2,000 na me se afre omo ni nyina na me ho mfa me enti kofo odua bra me tue sika no me frɛ sister bi ka me ho na me disika no ehye omo nsem enti me di 2,000 na ma wie na mbusa se me no ka na nkrata asem ne na papa no so omo wo fa bi awu enti wo sra me a me ma na otwe mienu na wo de nkrata no bebre me enti afa abedwafo na di bi abosom be nan nya krata no ena me frɛ papa no na sata what years can say me pa 5,000 me tue nyina krata nso a wo sanka enti me frɛ boy na boy ne se ma waka kire me se tua 300 ka ho na emom du adanse na odi manim na emom e machi enam so da bi ebi ene na be me na bokrata na ma mfi se me yo ba enti wo de age na fa ma no na msa de 300 ne ma no afa mpanifo krata ma bona ne ma me ka papa ne se ye wadwuma enti me kotwa abroad 800 gu so enti bro nyen December na mde mesi ni ko no se ma twa 6 inches ka ho na mse mate na ho odin ni o enti tama minya ase metwa no me ni mesi ni no ko se ye kwa akwa ni etu foundation obi tu foundation me pa cha wo tu kra wie e na me frɛ me pa cha nti wa na me frɛ me ba na nam so me hu adanse em e na me ka kire no ti me ba ne ye na mba ne frɛ boy no na boy ne se ma mo de mo mra na me de ofa mic ne se obi peproto atosa ade ono ti agemasu obeba oba ne ye na so ofa mic na mo to wa proto me pa cha adwafo hema ne nua na boy ne kire se o mo giska no ne papa ne nyina de ko se adwafo hema ne nsem na hema abem me pa cha nti omo ba ne ye ka asem ne tietie nyina nso makotwa ba bi fufuru nsuo menye afa mi nse ntua 4,000 enka de metua ne ho enam se ne bi da ho a mpacha se na me wo bi da ho no manka de metua ne ka monye enti minya enti mo fam sika ma me na omo share me first week of February no atosa abre mpanifo me frɛ papa ne me frɛ na no afa na kyena me giska bi nyame anopai kura me ba ha me pa chan anopai kura me frɛ no na blocks na ne guso no me kwa no omuto foundation no ma pack enti wana me ka kyera dance ne se so obenya obi amenata because me ntimi nya ne hwe na boy ne se ope enti esi 32 million na me 200 ne chair no na boy ne bre me 15 aka no panifo atosa abre on famai eno ye hwan no adanse na odi manim koto ma adanse no so abedo ka 15 million eno of atanso 15 million of Mike no so de ka 53 million asase ne ye 50 ena krata no so ye 300 enti me de ma ne wie oje ye na won family me no me wana papa ne frɛ me se wa send 2,000 ama boy na odi manim beto ene so won family na boy ne frɛ me na so was wa hye na awotwe asase no so menya bi tina otwe so na mo de ba na makwa akotua abedwafo besi nne so de wode ma boy no said the old papa ne ho no mic no manya nana kasa up to now mente ho hwe enti me wadanfo bi wa abu akwa o ma me na di awokomade hima ena me de koda na se me miniska enti won kyerɛ me kwan a me mfa so enti papa ne adwafo hima ne nua ne kasai ena o send 500,000 man ne say menyi na de odema boy no omunye nka me ho 500,000 say ayi 500 Ghana 5 million menyi na onye de odema boy no 2,000 nka me ho na kire ode de aka beba
Enti maame so. Yeah, of a mic. Maame so 500 no mi so mu no so no up to now. Do ode ma boy no so ode ma no. So wan fa ama no. Me frɛ boy no kra fe de on fa biem. Ya na mo mistake ya mo ye no mo nye krata na mo ye adwuma. Hello. Hello of a mic. Wakati ye. Yo, ya da se. Ma me ka say. Me pa mo cho man mo si. They say how not say any say. Wo hawa ni say wo je. Me pa musika company for. Na na wo matwa bia ma na so wo mpe. Opani mpa cho bedwafo ho ye nsuom. Wasan se me santua 4000. Enka na say me 9000. Na afa kura asabi ohima no ba be ma wo ho. Omo friend DJ o ka kire me so mo twama me nso a. Sabi asase no ho no omo didie. Se se manyina so anya ne ntamo a ombesan age. Me so me yo ba me ni kunu me so anema na me de akwachi. Ohima ni ba say ye chama akra na 1 2 minutes kan si dan na. Wo be san koye no e wo ho. Me ntwa to. E je nipa benyina che. Messi ni na me ne koye no wo ho. Me ntwa to da me frɛ ne nne obepeke no waka. No mu twama me nyina so nsi na no ho no mu didie. E na me se me nsusu minya. Unya titi eti omo fa sika ma. Yo ofa mic aba ho no so. Hello ofa mic. Hello hima. Ma hey. Hello. Your friend is of my me was SOMPA TV so what to say. I don't know so. But ko woni madam my friend Vida sorry. Me no. Ni sika no da be na mbetua ma no. Question obuza me there. We see ni sika da be na betua ma no. O so be pay asase. Say o frem esa o kira se mu na o frem ka do sika. E ti na woni mu no. Se mi busa wo so woni mu no ti woni ma se. O ti se bi adwuma na wo ye. Na ye se nyina nipa na frem. E ma me kira me madwuma. Ma me ni busa wo so woni mu no. Ti dia na me nka. Dabi. Na sa ni sebe. Asem na obusa me no obusa me question. Tie na question na obusa me no bia na wa kire me na je say. Da be na de man na kan ni kire wa kire wo. Wo so wa to asase ama no. Asase no wo kwai so adwuma obi atwa foundation. E wo so e na mo se mbe ma ne foforo. Mo ko ma ne foforo mo atwa nsuom. Mo so on sentua 4000 ka ho. Eno kura wo nyae. Ma na se on tua 4000 ka ho. Ma me ne wa ha enti upa obeka na wate. What was me? How soon to 4,000? I'm sure I had 2 pages and so on 1 country, mammy, or so wine as soon to 4,000. Me pacho, then a minute, I dance here, no boy now cancel Baby Pass. I see a 20 minutes in a minute buying. Now me back penny in so can home. Who was the kind of 4,000 can home? Catch them, say, mean to 4,000 can home. And my DJ so catch them, so back I catch them, say, also be a crown, and me yes, what you ma. Asase no na mudidie enti obesan ba so oba Jessica entwatro o Kristo mo obesan ba hwan di wo faase DJ no ayi kwaku frimpon o sa hwan no nya sa no kan obesan ba fan na so wo for kan na wuti wo nti nsan o kan na wuti wo ohime bra o fate me pa chao ohime mi tie pamono otwa no ni nyina na ma che no ma mi mu ne wasase sembi no kre eti say o se mo se o so obi akotu foundation e wo ho eti say dia ya ne se ni sika mo so mo de be ma no wada woroma sign na nhyehyɛ ne tie sika no ma me ne mu 2005 ma o so ama 25 ofa 2005 for the ma me da be 500 abokuma di hima no so na wo di see ye 2024 wo boy na woni ni yesa adwuma na odi nipa beto no won na wo so di ama no me boy no me hu no na se sika bia me si kanya no me kura tie wa fa mic e wo mo ni tie anti cat na botre wa fa mic wo se o su tie dia me kan o se me su tie dia me kan sika na wo di ama no akodi ba bia nya me si ni sem ma me na so boy na enkra sika ko pesa ni sabeka sika nyina nkodi ba bia na ma ante wo na aka che boy ni so enkra sika no pacho kanu kure wa no fofom kanu kure bi na me chiro me ka papa ni so ne na awotwe na me tie maami tie wo na wo ka kire bra ni so sika ne so na bo anu a o ka kire me oh madam me ka kire ne na fe odan mati adan na ya mo ba na mo twewira de agu asem ni bi so mo ma no kure na adi enti wa ma 25 o say sika na ohunu me de me sabe me ntwe nkwa akire so ohunu eni pa ka kire so sika ne to ama wo e bo anu a o so se wo de o sika bia e na boy no me frɛ boy ne kura go mfa me nya no e na maka cha o se me 28 na so no nyame ya adoma bosu ewu me so me de 28 be brɛ nti boy ne de wa na so mfa nto ni de kwa be fa so age de me ntimi pa ho eno de ono kura waje atum
enti bosome ben na so a July June That was me wo and the him and baba honam discana be show say why me da se ene me ha wadwen why oh say me ta hwe ofa me da se ofa me da me ta hwe so fam premier me da se ofa Mike said ye wanyi obu ama me so waji watum me enye fefefe na se me and now Tofik me ta hwe ofa me da se si wanyi me ba France na escana ba why me da se ofa me de wa me da se fa amishira eya mo ba mo ma no kura bi na di ante no wani papa na ye adwuma enti mi tam papa ne so de man no na mi ni ho enti de papa na frɛ me ka kyerɛ me so de sika na ma boy no na 1 week time wo de aka ne besoso ɛna me ka kyerɛ boy ne sɛ ne enso ya mi nso na fe die ba biem eye die ba biem